Obi-Wan Multimedia. Director Obi. Nancy Samuel. Director Obi. Enya na kamni setiwa we wudini sa chilewa na sonso de ye wa anya ade okra de otiri nkwa nkanya papa na nka dable nka wawu papa na age wo nti wo kwase da ya da nase asem bia no aye ka kire wa ofa mama how na asade manim ye no hoye ye mantem he njo ya ho na mo ya ho de na de mo bai ebi se na bete ye no ba na wayo na ya hwehwe ye no ba ya hwehwe na hwehwe na oyila ya chedi beye na watching na ya hwehwe na bepim sabre ya ye na oti say ni din di say di pa woro to ne di ni din ya oje do di fan tima oye kokko na so wenyi adwem ho ne kakra na adwene tere kakra da moti na ye kroma sen so die obi a na adwem mu ha ne sa die ni hu bi wa ha da wo ebi mpo nso ntimi ma ha Enti oyira e be na watching nti se mani twa ne so a na mama ya so ate wai and ye be ko madam e bet my now for repem le besin shi ai ono kwa no also so wala nta wo ya de ne kan ni don show mo ba chireme no eno na se chire sen tie me nanya da edi kan ne da etwato a wo bedi sansem hunu ne sansem fu ne bia ma chireme wote aden enya du odwan pa no de ne fufu bo ya bedo amen ka se ni ncho ewomu pa sa je wo kan de ewomu sa je odwan pa eho no de ne fufu bo ne mom se be odwan de ne fufu na kwa akobon senya minya ha mane mfa nkonkobo enkonko ta menemu enkopura anase enkonko mi chire mo mana kosise mi chire mo na kosise ya abedo se sia me no kase wo ya me yonko brebo me no wadi abro a che fie mo frase besi ni na me no kase ya sisi esusu no ote menchen na wotie eti minya ha ma wo nkonkopura nkomu akoma afi na mati ase ne chese me to nchenti e na wo gu manim ase a kire be ma me makoma do no meboa mati why odi ya wo no da wase no o kwasha dem wo no kwaya wo ni ama no kwasha wo konkosu anobru akura wu ye ma hu se wo su sa da kwasha wo kokosu ali ebe da on pen ko akura chi wana
Baba. Hey, again. Asabe. The moon on your coin. You didn't name your coin. You could be a masoon bedroom. Dabadrum. And to no cross some cacram catching you. Oh, woeful. Dabadrum would use. Yes, no cash. So wouldn't him. Akuma, so wouldn't him. Now the one sat a come enemy near me. A boat, dear. But boat, dear. What it? You could be my son bedroom if you send pay for see. I wanted the decoy beer. No hobeton. Why? May quite foul fear. That crop pay young. Your bedroom. Your bedroom. Oh. I don't want to. Your bedroom. Mekasansu obi anti ti me sa mechi Ako fibeko Minsruma dum Amesuma drum anajo Makoto amna techaye mumma Ajina bia mu Na se mitiemu so a obi anye meso Enu nti misufra mama bre Kofi beko Akamrehwesa ni je be boma boso Nanso ni je atwe ne ho afre me Mama me koya mikasa obi anti mene no obi amofra hu me so me de me hu obi a me sa tu obi akasa ti masaba Simba Nikra no se me de mon samne be ye adwuma de mo beka bia me di so Simba yan kan che se twen ko si twable na wo de abufu free ha ko se wo de wuntimi ntwen na afa de wo betimi atwen afa de metimi atwen maka se metu omusuka nti metwen ya de yempe amudwan bia e wa ha no efi se ya de mrene na na ye yefuma Simba so shana se wo de o chensem e be ti yefu a free akwa Menyasa. Me de mon sembe ye adwuma. Agya me pe mama. Simba so ye ne sade abeboa wa ama de o hwehwe na ba mu ama Me da mwase. Mo
Esuma drume enano asembi atome nam seme de bram na ma bepam ho moa Sakapia. Asabe na achiro ade so. Bisa, ye be ya ma. enano emrantie bi abam ho bisa Sakapia. Emrantie ne se omonante se ne se. enano wonante sie nyina ne se wonua ba bi aya ene obebisa se wote ase anaso awu Oko. Mamacho, metima busana. Asam kaka. Ani, ubetimi abisa. Aja me pa chewo. Emrantie no. No munyenya mu sisa na se omubo mu din kire. emrantie ba kwesi dindi amponse Ana kire a. ketwa no omo se afra no twebo a Aja, eye mi nuane wo mo. Eye me ni ababa wa na omo hwehwe me no. Mesira wo. Okwa ka kire omo se eye mrantie bi na akumi. Minya omo boni bia na omo akumi. Amama be pie ha. oba na kofo no mkuwo no wo bodi ndi sei Oba kudi ndi kofi be ku. Ti supa. Ana ba ko si o so di odofe. Ana ba ko so di ajiman. Hu wa mu a. Uye ni ba bwanefo. na boni be na ya omo a omukuwo Aja manyo omo boni bia o. Emrantie no omo dada no. Ama omo yonku kofi be ku ne me ko dai. No hye me nyinsen. Oga janse wani me nanyima. Ozi me ye bodamfo. No omo dada mi a no omo de awudro gu adwen. Ma mi die na mi hu ya no mo tam ko. Nya omo hwe makumi kwa. Pesa me ko. Na me ko tolo omo so wele. Mi ku omo mo so wu eya. Sama, kawanu tu na okure dodo. Pra un kwaya. Otumi kotia wansuka. Sakapia. Sonsama wa beti eni de wa behu ni nyina no. Na ye ntasem. enano edambo ase Mema mo akwaba ye jeja eja wedi empanyimfo se akwansusem denti na yetuntu sotu nsuani a na nka wa befa e pa cha okoye mema adenti na mo hwe owufuo e wa atiasifuo mu Papa. Niseli cheme. ni chile makwesi se munu ya ba no wonti ase eja edie na ku ye nua ba no a ye hunim Papa. Ide chehe. Adekura otumi ku ye no ba. So the same bi nsa ono omu no ba yim. Ana pode sa agbo bi pona wa chi na awe a che bebi a ni mu no eden oda na ye konkofa na ye nkokora
Lima. Munya botare. Na eye ehintasem. Nua ba no. Ni mu ni de eji ne bofo. Ele beti ma kire de kum nua ba no. Eji ne bofo. Ajima no do fe. Me se so bo ade bo ni frani a. Ma bo kuma kurafo aka hu. Sa so na obo ade. To bu na mu a. Na wo kire uti abe. Odo fe me se kanaka biem. Me se ya bedom yo bofo a obo ade yi na abama kwam so mama me dum mi. Ko bi be ko me se ababa wa no o cha obofo mpo. Obo ade enim wo haw. Enti na obo sa ababa wa ne de ma wo. Oba ne ho ofe no bu ade na oti wasem asese wo haw bi a wo na mu bia no. Wonu befam. Kofi we die entra ho animu ya ye ne tem ne koye ne ho ade. Ajiman. Shie. Yesi me ma betra ho amobi abefa. Ane yese wanya. Ende ne ko kyem ma me animu ye. She. Ajiman. Yabi mantini ye. Wo so ye dai. Odo fa de asem bi wo ana. Dabi Ajiman nya sanfom so no. Hwe. Me ka kire wo. Abayo ano. Ene ne nwansa na wo de na kwakire wo maame. Odo fe. We die me ne wanya adwere ba akokora. Woni me nya adwere se. Ya wo ba. Ya ne wo. Ansa na ya ye ne ho ade. Ba sa baba we. Onye wo ba ye ne wo. Ansa na ya ye ne ho ade o. Ajiman ka. Hey. Ni pa ni me bi. Miranom. Pamcho. Mary. The double fire. Ya to udi. Di kan e basi. Mamuncho. She. E wo ju edo so. Yeah, afre wo ju. Ai go bi be ko. Udidi ana udidi. Yeah. Oh yeah. Who zenti na ma na hand me. Kofi rai. Go back ko. Hey, wanya be pa ko. Ye din ko kama bi amode ago. O yen kana unim ju. Baba no ho na me buofu. Bi mi buofu. Mi bumfu na se de mu ye. Kofi no. Da be no ha. Hey. Back ko. Da be no ha no be. Yeah, agora. Kofi. Me pa. Ai, Kofi no. Ajiman so anjo. Kofi be ko. Yeah. Tiwa. Twinibwa. Media. Ni odi hu fo no kanu menji ndi o. Menji ndi o. Apoise. Ba senji ndi. Ya ba ho. Ye nua ba ayira. Ye hwehwemu ma ye na hu ne aku ye nua ba na. Wo ka kire se hintasem. Na enye hintasem a anka ya ba ho. Menji ndi why? Nta apoise me wala itu ya. Okwan be ana de ba de pre. Ye fa ye no ba no hu bio. Ye mpa ba bi san kɔ ye hwehwemu foforo. Eye saa de a media menji ndi. Minyano, mama ha mo hu nkotwetwa nkokɔ ana odwan mo ja bia. Me ji papa ni di sɛ asɛm a wɔkae no. Ɛyɛ no kre. Di sɛ papa no wa bin pa yie ne nani so hu fom. Obo ade e ma da ye nya apa. Sɛ me nua ba no wewu. Amponsi. Onyame no odema. Ona no oje. Ndi so onyame ore ye nua ba ba dum nyi wasa agi na aza. Na hwe. Enye kwan we so. Enye kwan we so. Na ba kwan. Onye kwan, na ba kwan.